Enra yesua sɛ ɔsi Kwame Sidibu nsu ɔbaeɛ no 1806 ɛna ase no ahemfo mmienu bi yɛ nneɛma ho nsɛm bi ɛkyerɛkyerɛ mu kwan ɔfa so ɛnya ato aseɛ ma ɔmo a kɔpem sɛ 1807 ɛkɔda ne ntɔkwa a ɔkɔdi nkunim ma afei deɛ Dutch governor no wɔ Fort Anmabo ne Fort Amsterdam no agye to mu sɛ Asante ɛdi nkunim wɔ po na no ho nti ɔde yɛfrɛ no note na sɛ nnemmere a ayɛ te sɛ asase papers ɔde ne nyinaa hyɛ ɛyɛ Asante hene nsa etu a toɔ rent ɛmaa no for afe no na sese yɛ no yɛbɛhwɛ ako ahodoɔ bɛyɛ 9 baako si 1811 baako si 1814 to 1816 na yɛahwɛ Jama so 1818 na afei akɔhwɛ Mankata ntɔkwa no 1824 nti ɛno na yɛbɛhwɛ no nnɛ na yɛhyɛ ase afiri bere a wɔn di nkunim wie no na afei Broni na gye atom sɛ aseɛ hɔ nsase no coastal areas no nyinaa wabɛhyɛ Asante hene nsa ɛnum hɔ no asantefoɔ a wɔn di dwa ɛba po ano hɔ no a wɔn bɛtɔn sika kɔkɔɔ ɛne bese ɛne nneɛma bi a na mpoanofoɔ no ni wɔn hia no na wɔn nso ɛde sɛ sika no bi atɔ nkyene ɛne ahwehwɛ ne nneɛma bi a na yɛ ni bi wɔ ɛyɛ interior part na ɛsɛ asanteman mu yɛnkyerɛ ne bi wɔ ha te sɛ nkyene no na wɔn atɔ de afiri hɔ no eduabi na mfantefoɔ no ɛha wɔn adwene wɔ kwan mu hɔ na deɛ yɛyɛ akyeame abubufuo ne sɛ akyemabu akwa ɛne akuapemfoɔ ɛhyɛ aseɛ sɛ asantefoɔ twam akɔ a wɔn kwan wɔn nkɔ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ agyinantɛm a wɔn no bɛgye asantefoɔ sika ɛde ha akɔtɔ na wɔn de abrɛ wɔn na ɛsɛ wɔn nso de bi ato so ɛna Asante hene yɛ sɛ saa deɛ na wɔn mpene ma ne nkɔ so nti ɛnam saa no ti no Asante hene ɛkyɛ n'akɔfoɔ no mu mmienu na ɔfa baako opoku a na ɔkɔ frɛdɛfrɛdɛ foku frɛfrɛ ɛna na baako so ɛyɛ Asante hene akɔfoɔ baako ɔno nso di anim na wɔn a ɛfa baako ba ɛyɛ akyem side hɔ no na another fa no so kɔ akuapem side hɔ no na deɛ kɔyɛ ma ntɔkwa no yɛ bufuo ne sɛ mfantefoɔ no from time to time na wɔn nso so ɛkɔhyɛ akyemfoɔ n'akyi deɛ si yɛ ne sɛ na obi ekɔdi Asante hene ɔkɔdi akyeame atɛm ɛwɔ Cape Coast ɛna Asante asraafoɔ mo hɔ no etwa nipa koro ti sɛ wakasa tia akyeame ɛna governor wɔ hɔ no ehu ne sɛ ɔno na ɔtumi wɔ hɔ nti ɔno mpene ma Asante medi asɛm wɔ hɔ no nti ma ɔkɔhyɛ mfantefoɔ n'akyi ma mfantefoɔ no nso so ɛkɔhyɛ akyemfoɔ n'akyi na ɔmo ne Asante ɛko ɛyɛ 1811 na ɔmo ko saa ntɔkwa no biribi ɛka no borɔfo sɛ inconclusive kyerɛ sɛ Asante di nkunim nanso ɛyɛ nkurɔfoɔ na ɔmo di yɛ nneɛma ho nsɛm no a ɔmo ɛkasa ti akyeame a nanka Asante asraafoɔ no hwehwɛ ɔmo no yɛnyɛ ɔmo nti na ɛwɔ hɔ a bɛteɛ sɛ ɔmo akɔdi ha ɛwɔ hɔ a sɛ ɔmo akɔdi ha ɛwɔ hɔ a sɛ ɔmo akɔdi ha ɛkɔ so ara na 1814 asɛm no san apagya abiem ɛbaa sɛ Broni pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno wɔ tumi wɔ mpo n'ano hɔ nti ɔmpene ma asantefoɔ ɛmɛtete ɛyɛ mpoanofoɔ ne nkanka ne mfantefoɔ no ɛna na mfantefoɔ no nso kuo bi a nom ate ansa na yɛbɛkɔ ntɔkwa ma Asante ne abɛdi bonsu no Fante Confederation no na ɔmo nso akeka ɔmo ho sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ne Asante pere ti pɛn nti ɔmo boa ɔmo ho ɛne ɛyɛ akyemabu akwa ɛne akuapemfoɔ nyinaa na ɔmo ka bo na ɔmo ne Asante ɛde bɛsi ani 1814 na saa ntɔkwa no ɛtoatoa so saa bɛyɛ mfinhyia mmiɛnsa ɛma Asante asraafoɔ bɛyɛ sɛ mpem 30,000 na kɔkɔ saa ntɔkwa no ɛma Asante hene na ɛberɛ a ntɔkwa no kɔ awieɛ no na afei deɛ mfantefoɔ na kuo na ɔmo akyɛ frɛ Fante Confederation na aku bisɛ na ɔmo ni akodeɛ ɛne nipa a ɔmo yɛ akokodurufoɔ ɔmo betumi agyina sɛ ɔmo ne Asantefoɔ ba bɛko nti ntɔkwa no kɔ awieɛ no ɛma afei Broni hu sɛ ɔpɛ wɔn pɛ o ɔwɔ sɛ ɔgye Asante tum sɛ ɔyɛ ɔman independent state sɛ mɛka no borɔfo mu a nti ɛbaa saa no ɔhene a na ɔwɔ Britain saa time no ɛma ne governor no aba wɔ ɛyɛ na saa berɛ no Cape Coast ɛhyɛ Britain foɔ nsa na Elmina ɛhyɛ Netherlands anaasɛ Dutch aborɔfo nsa nti
governor no Cape Coast no ɔsoma sɛ ɔsɔ ɔmo ne Asante ɛtena ase na ɔmo ne edi nkita ho sɛ tipan na afei yɛtumi hu sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo de buo mu Asante na Asante so de buo mu ɔmo nti ɔmo soma panyin a ne frɛ no Thomas Edward Baldrige ɛma ɔkɔ Kumase ɛyɛ 1817 nti ɔno ne Enyirisi Broni a odi kan a ɔno tu ne nan si Kumase nti ɔbaa Kumase no obedi bɛyɛ abosom 6 wɔ Kumase ne nti ɔbaa Kumase a ne sɛ sɛdeɛ sisi yɛfrɛ no embassy no ɔmo ba abɛsi embassy wɔ Kumase ɛfiri sɛ na Asante yɛ independent state a ɔde ne ho nti ɔno ne ba abɛsi embassy na ɛfiri ɔkɔ ɔmo nya ambassador ɔbɛwɔ Asante nti ɔmo ka no twim sɛ ɔmo de anamusini ɛba abɛsi Kumase a sɛ ɛkɔba sɛ ɔmo hia bibi wɔ Asante ho ɔno Asante bi di nkita ho sɛ ɔno na ɛyɛ Enyirisi ɔhene anamusini na ɔtena Kumase bosom 6 no ɔkɔɔ ɔtwerɛ nwoma bi fa sɛdeɛ osi hu Asanteman ɛno ne bere di kan a Enyirisi abɔfo twerɛ bibi fa Asanteman ho ɛno kyerɛ sɛ saa bere na atwerɛ ne akenkan maayɛ mbɛkae a ne yɛdi kan nya nkramofoɔ ama mo aba bɛtwerɛtwerɛ proceedings ɛkɔɔ so ahemfie ɔsɛe kɔdwo ɔkɔma wie abrɛ so ɛna ɔsɛe Kwame Panyini abrɛ so nti ɛyɛ ne bere di kan a ne yɛtwerɛ Asante ho asɛm ɛwɔ Enyirisi borɔfo mu saa nwoma no ɛwɔ PDF fa so abu me akrabɔ bi wɔ me phone so nti obi pɛ bi ebitumi de bi ama ɔtwerɛ book na book no titled the Mission from Cape Coast to Ashanti no yɛ EE saa no otwa so Mission from Cape Coast to Ashanti nwoma nim no kan a ɔtwerɛ ne ma obi hu Asante man wɔ se ɔbaa hu sɛ ne wɔ asrafo a ɔno twerɛ bɔfo sɛ ɔmo yɛ disciplined ɔse Asante he baabi a no obu ana asɛm no ne yɛde sika kɔkɔɔ gold ɛna afa abembam hɔ nom ɔse sɛ de ne esi di asɛm wɔ court no yɛma kwan ma afa ne nyinaa tumi kyerɛ ɔmo adwene ma de odifoɔ no koraa ohu sɛ asɛm no yɛ mmoa ntia no nti wɔda ase ansa na wakɔ ɔno akyerɛ mu sɛ saa bere na ɔbaa Asante man mu no na yɛwɔ deɛ sɛ yɛfrɛ no water closet no ne yɛwɔ saa technology no wɔ ha ɔse kwan no fa so ɔmo si ɔmo adan no na ɛno wɔn afisɛ na ɔdwene sɛ ɔmo ate ɔmo din sɛ ɔmo yɛ barbaric wɔbaa no hu sɛ ɔmo asi adan no kama ɛna ɔmo wɔ agyananbea a ɛnɛ yɛfrɛ no water closet a sisi abɛyɛ modern thing na ma yɛ ha no ɛna ɔsɛ obehu Asante hene sɛ ɔmo asi ahyehyɛ ahenni no obi nim sɛ ɔsɛ ɔfa sɛ obi nim sɛ ɔfa sɛ obi nim sɛ ɔfa sɛ a na ɛntra na ɛnwanwa nti ɔkɔ no ɔmo yɛ anam dwen sɛ ɛdi nkira efiri German ne baayɛ no ɔma no saa ntoma no benwe ntoma no a sisi saa ntoma no ɛda museum ɛwɔ ɔsɔm friend sɛ human museum sɛ Museum of Human Society ɛwɔ London saa ntoma na Asante ne kyerɛ no na yɛnya nkɔko adinkra wɔ no na ɔde maa no na ɔde kɔɔyɛ nti ɔkɔ no na ɔmo gya obi a ɔyɛ ambassador ɛwɔ ha se na ɔkɔwie no actually nsɛm bi si ɔkɔwie saa afe nan mu no ɛna Sampa ɛso de ne ho bɛdɔm Asante nti wɔfa bɛkyerɛkyerɛ adinkra wɔ no owie a bɛsan baabi na afei atoa so afiri hɔ no nti saa afe nan mu na ɔno ba kɔɔyɛ no ɛna afei bɛka Sampa bɛka Asante ho nti efi saa abere no ɛna Sampa bɛyɛ Asante man ɛbɛka ho bi